Janet, do one thing for me. Yɛka no sɛ Bellucci, wonyi ne sɛ Jane, get up. Sorry. Gyina wo camera no akyi ma me. Wo chair no akyi ma me. Na sɛ nnura deɛ ma ɛho yie o Janet. Na nnura wo pictures no picture anaa wo kɔɛ na Jane. Me ne I'm proving a point. Janet, sorry, I'm really proving a point. To obu ase. Matthias, me pacho hwɛ Janet. Janet Oh, bra Facebook live. Matthias ye hwɛ Janet. I'm here. Me na me ye me ye moderator. Me pacho do what I tell you to do. Na bibi anyɛ kama ma me. Munyi nkonya ne nyina hɔ. Me da bi wo de asi m'anim. Twe firi hɔ. Manya. Okay. Matthias. Ma. Jane da wo ho ɛna ne ntɛntɛm. Wo so kyerɛ ne sɛdeɛ wo se wo so yɛ no. Ee, na ɛno wo pictures no sɛ wo eti na wo ka sɛ ɛti fo ti na ɔka sɛ picture ne hia. Ɔno ehu ba na I didn't understand. Na mante aseɛ. Deɛ wɔ picture ne mu no nokwasɛm sɛ nyɛ no na mehu ne seesei. Wo so ate. Janet ɛyɛ ɔbaa tenten kɛseɛ ne mu ɔwa. Wɔnyɛ obi a wɔso pii but ɔwɔ ne height soldiers foɔ deɛ ni bi. Adɛn na ankɔ soja? Ne height ne deɛ sɛ ɔkɔ oh sa so ɔkɔ school a wei kwan na na nka nka soja ɛna ɔbɛyɛ enti shake kakra ma me Janet shake kakra shake gu ne so ɛbra ma Matthias me se hwɛ wei ti na Matthias wo di Jane ba ɛmi sɛ wakoma nyɛ wo ya Janet da wo ho ba me ɔbaa wo ho ɔfɛ gye show deɛ Nyame abɔ wɔ Nyame abɔ wo ho ɔfɛ shake ma me wɔma wɔyɛ star sɛ woyɛ celebrate wɔbɛwia studio deɛ me pɛ no wonyɛ maame a ɔntena ase Akuma FM. Shake kak Matthias adɛn na waba w'anum na asa wodo mmarima no sɛ munya broken heart asɛ yɛ ana moyɛ o wonyi ni broken heart na akye Matthias broken heart broken heart akye no dabi o sika yɛ yɛ pastors mɛ gya mɛ gya yɛ gya yɛ smas no ma bɛ di wei ma ma mɛ pɛ ne height ni ma o but asɛ busa no mɛ pɛ ne height mɛ so mɛ start so de pressure nko na mɛ de ma busa no oh matia nko busa no wo ma ne pressure wɔ matia nko adɛn na atena koma ɛdeɛ na ayɛ ade tena koma ɔno ne start kora mpo sometime kora okay aha aha wahu ne height no nti bra Facebook live ɔwɔ height.